O hwe wani mu a na esane na bedru ntamura. E ho so abie kama. Aya fe na hu we ni so atuatua ho no aha ne mpo no etiatia ho aya kama ubesu wa mene ntasuo o mene na ne ujira ho na ne ya na adandan ho besu na nkokomu aba me ko no fu na me wo say me ankasa me yire ade oya a feed that crop. So wouldn't now be one. I guess I'll get any funny view. Who the mayor? What? Who the what damn? How about the Mama Mawali? Mama Mawali. That's what I woman. Hello, Abai. Woman, Abai. Mama Mawali. Hello. I said, me kita phone. I make us some trouble. Mananya day catch wrong. Day decay. So be share me banana ya. Now do one no funo. Wouldn't my dear friend here? What back on mother? If Finneco. Me person who sa me bano on a mana foa. Dano, never best if you want it. What did I make a channel? Tell one me one to be a mote. That's how you're going to be a mote. Potamana so ni subire na wunya kukuduro eko obi ho ho awaba ho eko joko cancer fo kire no wo gumi na me be adi ase wa potam hweye hey Hey, Madam Catherine. Agya. How are you? Passing on me, Adam. Good afternoon. Afternoon. Hey, I'm a fan. Only baby. If you have a so no freedom, feel free. Me, I'm in if you are. Me na me kase empuna na epu. Enyina na ejina. How be with you? Feel free. What they catch me? Or even say, "Kwa hochire kra wo sikasemu a mama something." Na me so me nyane ma ebema wo aye free ho hare. Me das. Me pa. Light bills no. Ma dadwene ho. Ye chire ni ba idea. Me ma won tua bi. Me a me hwen ma fa ho ka. Agya. Me de me das pa. Na kania sika de. Ye na nim se ne de ya ban sika. Oh, aban dia. Aha, ntia na de. Se me eba na mentue bia, me hu ni se ntwe yi. Oh, that be a person obobra. Timia metua ma. Teacher for the musica de ketu you say teacher ni bia ketua woso. Pay ne ban so. Timia me hwen ma di hu mama. Right. Me das. Na etoso mi no. Oba hey, wo your best man. Hutwa. When monyam wo achinyam. So me hu se be ma bia ba be sasra. Ana ebi wo ho na ade asie. Any personal way. Well, ebi wo. Any me personal. Say your personal. Ebi ni ho de a ne na maya nka me yetwa fufu am na tonko. Ebi ni ho de nka me amefa ato me ho so na ya na mabo nka. Ese wo ho ofe. Me japa. Ena ebi a mesi akiri. Na ma anya edi kan be di akiri. Ya donim. Kire wo ka Adama fejuma ma. Re wa bre na we me nya ola me yo true. Yes me ni jo. Ni jo pa. Ya de be she that na se di sa. Wa bre. Yo. Ase. Ko dodo ho kakra.
Nanaya! Nanaya! Emma okromu no. Twuma me dia kodi no. Ono aso ye nipa. Ohu se osunsun kura na mo a. Obesa na chi akope ba bi fofrafa. Ade a me dia ye no. Se nipa pa onye nipan. Na se wo ye nipa. Ha ya nwene ne dia. Ba bia wonam kura won fa ho bi. Se me ka kire o. Me fitiase me ka kire o. Se menjiji nanim. Oya ho sa ne ho ye wani ka na ode ne agigi wani. O so ode ne agigi wani ene hwe ba bia ode wudura. So ahu ade papa bi ba hwe. Wode ne nsamfu ebe ne namu abesai no. Se wahu na wo de bra me bre sabaya enoku. Ubenya no. Se wudi agro toto ho ase. Ema enoku. Ne chance no esai firi wo so a. Me fa ho nchaw. Me fa ho nchaw kwa. Bani abre yi. Ana se wa na ajimoti yi no. Me je moto hene. Na wo ye moto ye de moto da jon. Ah? Me ma okro me wa ha na o se o de makono de ebre me. Minim se sai na adwene a wafa no no. Me ma anye moto se me de wo ma no. Eti me want me fa sa de we me family so. Ene na ka wo papa. Ni ma me akache ka bibi che yi no kro senya me shi ni sa ko. Anya ka bibi che no senya. Sa me tufu na wontie. Me tufu. Sa nkrofo e wo do ho hihye wa gro hihye wo mo a. Na ye omo so wo mo no pe. Eye omo se de nipa nyina pe no omo benya bi. No no ma wo krom wei ene enoko yi. Hwan ene ofeta wo. Anya. Obopun my apedi. Me fixi meter no. On san kan kure e wo abra ba oba wi aso kan kure ba kokra. Ade. Meter na etwe no do. Ti meter na boda e bo ha ne bo. Ka me just spanner. Ogide. Spanner. O say. Ade ni agi fru pesa. Kese wo de me wo wi ase nyan ko anya fama. Ogidi am obi ni di bi. Aden. Papa, o pede wa bonten. We bu sam me pede wa bonten. O san so pede wo kwan no wa. Samri. Bibi o ti fedri. Papa, bibi be ye wo. Mo adre nyini. David o ya akokora poso. Ya de babunu na ma no. Ena na ni gi ya wotena se cheye. Savu be na bu sam no. Babunu. Ha koda. Papa yen koy. Woni hwane da. Ko. Koda. Dene gama sha o masa. Bu sam me pe wuni. What you want, Papa? Ma che utiri so. Ma so mosquito kwa kwa. Ayo da. O say. Ko ne koda. Ko. Haya. Oh. Bobi. Me be fo ya o la fi de da ne ha me la pepe yi fo ya o o me pa mo na yo mo alo nye me bia no to alo nye me wo pe mi o alo nye me wo jerry o alo pe me la sinyo me do mi twem na me say so do ye wo ha nko ade e wo se me fa ha na me chia no enti me fa ha se me be chia o
Me do wiase. Me ho ana man na ne se senkutu. Na no to. Oya. Na den. Ada na me kasa ho a won fi mi. Sokono wa. Ase ne a won pem asem. Sokono wa. Na den. Ada wo yesa. Maya den. Me do. Ada wo yesa. Den pa na maye. Se wi open de wa. Ati wo ha na se me twem a. Bentime mba chia wa na. No no to. Nye ji. Ka se ya chi. Papa isem. Papa isem. Tie. If you need to cook no what's the what's it? Na den tina wo kasa. Aka cho se sa no pepe. Tie. You no for chame. You no for bia chame. Dabi. E bia mpo na. Nya wo bedi mpo ni ho. Ti me ba ya. Me do wiase. Ji, na fa to bibidi. Fa jodo wakuma. Me do wan kasa. Eno ano no yesi ana makuma tomeyem. Nya ji no to. Wait me akwa. Fi ana ko aja makana beto aja ho makana to. Ko. Ana ko fa ko no a. Eno fa bisika mami e. Saben. Hwe, utwe ho kan. Ese mene wa. Uso twe ho tan me no we. Me so me no we. Mene wa. Me so me no we. Ha. Oji chimleto. Time. Jesus Christ. Amen. If you are Sameno no say it nasia. Na nya menisa. Eno anajo. De course wo Madam Katin kwana no na bi hu. Na nya fe. Se saade ne be koso ofia. Agya eno oba. Eni kwan se mudi mojafra. Musukese ewo tuede ampona kokon ni. So kan Deuteronomy na kada hope fi asma meke. Na ya meka ne se agya. Oye pen. Sempo baby na woni gino. Na opeso ware na. Fatuma nim na mayo sofu. Nso me fama no ntumbi. Me gidi se ibe ama. Nwu hia sa wono oba mi no be pre oba oye tenant e wo mu fi. Enya fe. Ana Bible kro na so kase ni kwan se sum ene han enwa twa ka bia. Ti me ma yo han e wo fi ase no. Me hwɛ sɛ modi sum e be ba fia. E ba sa Nyankopɔn ni nyame. Ti me srem e kɔ so no die. Ni kwan sɛ mama e kɔ so bi em kra wo fia. Munjai Madam Katin life man. Aya baya wasi so on so bone bra. Tene be ya ina ibetimi dia so dia tene fiase. Adaroma. Osei. O de se medical no waka bebre. Tena me se ka wasese fe ho. Teme srawo. Ma se sisu bi mu de. Ma me hu se bi. Nyame nipa. Edi kameda was. Sadokan anyini. Nyame ana de na domadomo. Na ama pejawo edrum pempen so sei. Eye. Entwa no ngofo. Fani nyina manyame. Yebetu yes wo hini ayitu no for awante no. Na winter crab ha we dey treat. Property. Osei. Papa. My friend was say. The nyamini pekan. E mani mura ha impie nko. Twu firi ababa wa no. Ani nya ne fa hodi e wo fie ha. Tina se ni amu e busia ba. Ameni pa. Do na nya hwehwe. Asma esi woni ho bi no yetwa bi yadanse. E ma miensa betena fie o mutu nyina agyina wo sei. Ko sa ko mo nsem. Medical na kasa woni na. Woni na ka. Ni na ka. No ho asem na me ne wo. Asem o kai.
ade a wo se sombu pa mai me no bi no yesa wo ye panyin ya panyin tira me o ka me di bi to so se jai twon ho firi no ho asa ya ba bi na wo ka papa so ntwe ne ho firi na ho osai ya mama no da so a me ka asem we si na nya se bi a me ne ne sam Kristo mpesa abrabo na mo bo ofia no emprim akoma na tie anya nyiya no asem o ka no eye ba akopɛ yo nyame ni pamate asa ya ba bi o ya na wo ka gitum papa ya na wo ka wo bibi ka bi Mami. Why? Hey, Papa, how are you? Mami, I'm saying, Papa, And now I say you. You. Kawa. Ah. Bah. Naya. Oso wa na uko. Eno ko na hrizim ni na show. Hey, now so nim kwan ya fa so e confuse ni pakura o. He. Ewura, kokko wure. Yanya sofo ho na akwaje mpaibo. Ai. Unko sofo nkwaje mpaibo no ahye de ente se. Ko na ko wuro, ne pe bibi sexy. Ne look sexy. Ah. Ade ya asem no no. Man kan de yan kan ade unhua nyanza. Wafo unim ni ekwan a wafo e de yinkofo hwe. Ya be sele kofe. Sa. Ah. Wadwene ni hokura wani gboso pe wadwene bepa. Hwe. Ani boso a ba bia wadwene ni ho na bepa. Wadwene bepa. Sa. Now you are sexy. Yes, this is the sexy Nanaya. Show any more Nesane na bedroom tamua. I want to be a kama. I have now when you saw a church ya hono. Nimporo a church ya kama. Was 1 minute as you. Omena ni ujira hona ne ya na dada hu be so nan koko maba na wo hwe wo sane odi duru ha na sa wo dane ho kakra na nan koko mu no na ye no obia ono tese ono ano fatu fom sese eno ano waye no dia ka ne se wuduru ha ene na nante no wo yi ni sei no way you say. No you say. No way you say. Mami. And no. Shit. Only scar some moment. Ato mo no ato kotodwe na ade salad ne ho ne ma agusu a. Ba hu so obedi ame. Shit.